Señorita, mamacita. Yeah, that's it. Man, kosher. Okay. Hi, we stand for. I'm Chobasa no ede. Obasa she video ni ede. Emma me why. Obasa no wa she video no ede ama me. I haye na na se wenya ko page. Obasa no ede. Na wa she. Na wa ede. Na wa she. Na wa she. Upede. Oba she mame. Na montage nkrampai na ogu US hono montage ne mame ene me de adwempa hene ne papa ayede ato hasem Bible mpo mayeti ase se Yesu wose se wo fere na eda ne duru a ono nso beka se obefere o obi ne papa I'm very so opposed to ne papa on social media. Eye ne se ene no. Enye na ni wusa ne papa niye. And so say obewo na oba ebenyini aba beto. Adwempa hene ne papa ya brantie. Abusia o join me ana wa tag enkrampan bodamfo no ogu America abontin so no. Onhu ne left and right. Na onim ni a odi page ne beye. Page na adwempa hene boa ne bie ma no onim ne ode beye sani padodo na bie page na ye yusu ya adwen nimdi aye wo aye pesa ye de boa afoforo nti ne bie page no enkrampan bodamfo no oni sa nimdi ni bi enti akwanya te sa adwempa hene ha no se wo boa ne ma ne bie page na onni di ode page ne beye enti ese so ode page ne ye de ebedi adwempa hene atem enkrampan me be so why na sesi awoso ne na ekon adwempa yene na aye obone adwempa yene na awoso ne na ekon enkrampan bodamfo e me be so why na awoso ne na ekon eye adwempa yene yesi se wontumi uni ama na awoso me ka hire nye se wo yo be ma woni mu ntokwa kon a wo se adwempa yene na wo ne na ekon wa fiwo na wane wo kon a aye kon aye no aye san hey why se prekesa woda nkwa mu hwe be ma hone ne yeyire ye ne body biok adai nipa na wo se wone na ekono aye kon aye no aye nsa work of friend ase because se wonni adwi bia da wutima se wode bet na page ni so yusu page no Jimmy Fua watimi akope adwempa ne papa number. Atabaga me boss minsemu ma. Boga wa me brochre so ye boga. Esa so ye de fua wo ye sikani. Eti ni afra ne boga. Eniama na oye na sebe abrochre fua kura ntimi nya bi. Eti ye fra ne boga. Fiti ne mranti brem atabaga me bo minsemu ma. Yeah? Obia ni hoje batan ana sabi eja wajimi na dwenya adwuma ana wo bekọ ne nkyai se me ba be se wo ba mawo no be ma wakonya atena so se bra na be se me de hye mame ana me ba na ma be ton wo de hye no wa ma wakonya se bra na be ton me de hye just sabe papa na dwenya adwuma na mame ana dwenya adwuma I'm telling you. There is no way some be kwata boga ho akofre no. Na wase maje wo so me ba be se me ba. Ana me ba be je se na oba be se me ba ma me no atum. Enkrampan ade na sesi a wo je fra adwempan hene ho. Eno akwa ga na okofa wo ba, anya bi oba no okofa na ye wo maame ana. Ana oba ne do de bo maame ha mu no, ene kwama adwempan hene ne da ye ti na ahye wo na ana. And Grandpa Jimmy Fue, I'm talking to you.
na woje ade ni bebrebe no ade ai na sabe ya se oma wo soma wo mo no omo mom na de bebe bia wo mo de omo ho beje dia ya no sa omo ni social media ho nimdie etaye omo se eya ntokwa hunu bi keke etu ba soma wo mo ube pushi wo mo na de beba no omo mom de omo ho ayede age na wote obebi ena me kopa ho asem wa ha ena obi nkoye sei ena obi nye sei sabe abrantie ye oti Stuttgart awo so oni adwempa hina akokon awo no so wakwa atake adwempa hine nanu area na wo no wakonya broni ba wo ho enokwa hu sa adwempa hine ye ne live hwe enye nwanwa se Stuttgart fo dodo na atan adwempa hine maminka no krancho plane se broche fo ma dodo na sabe oma wo mu ti Stuttgart awo mo tan adwempa hene no sabi nko mo rich ne se enka wo mo krunom enye wo mo se ne adwempa hene ye ne yere no etis wo mo anya na sa adwempa hene decide onko Ghana fuo mu omo ya party a won kobi onko wo ma sorry ni bi eti ne wo ye wo ma hyi na so omo feel so omo de ne be brawa untu mento no because onye wo mo busuani otu ne kwan no oba abrochire ne wankotena wo mo nchen wonye wo mo busuani to mo ton ne ma wo enkrampanya enye ye en wo so untu menye de ento no eno ni ade a wo se wutena ase na wo sua wo nyansa na wo nya wo nimdie wa start na nka oni me ne won tokwa fight me and now so me kope wase anu masem dia beye program ochira me kope papa anu masem dia beye program nipa no kwa atake adwempa hine wono no asie so wakwa atake no adan na adwempa hine ni mom enko frɛ ne papa se obi aba be atake no na wo enkrampan a watwintwam se prekese wakwa se kwato edan kwa mu wo wutimi ko fra adwempan ne papa se omewe se obi abo ne ba atutu ni tirinwi na senso da hospital ehu we me na mi dina telephone so na no na boy no wo suffer no ni amo planes won fa kwa ya adwempan ne wantimi o eti wakwatena ka mu twen sa adwempan ne be pia free ne fie na sebe sa guy no oti social media kra no wo page ana nko kasa enkenye ya batra ohawa wadi won krampa wachi a ode ne ho ayede akotum abusia wo join me a share video ni mame hwe ohaw a wadi wo enkrampan wachi a ode ne ho ayede akotum bisane no anka mu ye nkyere wo na entura no amudi no edoso yemfa mu asem so manne machena bisa akwa no na onka mu nsem enkyere wuye na obre na osofa upia obi ba wono ti abrochire asabi wachimi na dwenya adwuma a oni nkrata etina ya na edru ba bia na sabi omo wi nade bebre na omo beti ai sabi dodo na agimi ebi mo agimi because ube hu se be ma eba wa wi nade ne boso ayetawe enso adwen na nitirim watimi am obi ti American war control all because obi a woni ne ti Stuttgart abonten so ne ho ye washi etu obi oti America page so ana wo bekọ ana wakwa say na wadwin nyina akodi natam se wona na eko but at the end of the day no ye chi wo kwatum no eye nkrampa na ye chi ne kwatum wona wuti Stuttgart wo no wona ye chi wo ade kwatum all these years wo ba broche wona amuda wo but ana mu jimi ane nkrampa na wudi na chiniti ye chi wakwa akotum awu wie wu case yo unwie wu case o because uni krata eti so ama mo ankodi adura omo uni aduro krata wo betim dia ko gina court eti asese ye jai uni aka cho se kwana kodi aduro na be se kwa court
at the end of the day una akwoda mu it is a wadwi nya adwuma na wo bedi obi ote America echi it is a wotan adwempan na wotan ne se wo de na wo ne ho krache wotan na se wo de na akwodi ne ho a wo nsesa wo ne ho da bia ye ka Ghana fo no mu binom ye nya obia nka se okoyi adwempan no ama nkrampan o eye wo ma wo ne wo muti kuro ba akoso Stuttgart fo no wo muti kuro ba akoso wo mu bu bibi ena so wo mu koyi na ma nanso se onya mu busuani muyi na enye ye muto na enye de enye ye onya mu busuani watu bata te sese de muso watu bata ena mu nyina ma ba betena tena kuro ba akoso ena sabi esuru se ne oya ne niama ena esuru se ne muso mu ye mu niama enti muto na enye ye na nka sabi ye nyina ye nhwe emre ba abusumi nan busumi numuni a enkrampan ye ogu America yi awaye se preke se odan kwa mu o start ye but up till now ontimi succeed ye o de fa ha ne abona hweho o de fa ha no watofom o de fa ha no watofom ave de sebe ekwa wi ase ne se adwempan ne ko Ghana oba wone ne ko da na ye se a eye enkrampan problem because enkrampan ti America onu a wonya ba ni bi wonya yiri ni bi onya girlfriend ni bi eno onu a wohu na brabo ano eti adwempan ne wo yire wasa akọ Ghana wasa nya tonga wonya girlfriend sabe sanya wonumu enu odigu ye enka wo hawo ne sei krache enka wo hawo ne sei obi aboa hwe ene nipa bebre pemoa enkrofo pemoa o ba nipa mfi wo mu because of bonia yefo bi te sebo enkrampan bonia yefo bi te sew wakwa asekoto me se me hwe photo saa na ma hwe prekese me hwe photo saa na ma hwe prekese ma wo se nipa da sani a wonam ho a ensuo ni ni mu moja nsu ni ni mu wonam hoi ensuo ni umu moja ni umu me hwa anu ma hwe prekese me hwa anu ma hwe prekese na ma sa hwe kanka bi wokura wote wano wo se ya nto nyom mfrew se obi ni obi anya problem esan se wo na wo hyehye se nipa ne kwa atake no onkwankwa tena ho ntwe no na onfa ntokwankwa hia no enti nipa no ono ni obi anya asem no onfre ne papa wo sa kwase ampanyini ya wote America yi wa wuti me sa akọfa telephone akọfre ataboga I recording a new masam editing so social media platforms. Netilen kan fo se ukwa na ufra papa na no abone sem pa okoto wa ya ade pa prekese wa ya ade pa kankabi wa ya ade enti na waje oso wo de fa ha na yabu wahye wo pre wo hunia wo ya wo ho maza payiri ni bi na tena ho as simple as that payiri ni bi dia branti ene na yire na ye no se tetewa payiri ni bi na yenya maamefu agimifu binom a wono adwempan ene na yire timi ya video wie na wa frage mpahene adwempahene dia na oyiri ye de o maame me da ha me ho twetwe atwetwe me na enne wa frage mpahene no omfi na ono adane ne tanfo no akwa nkrampan video ase no ono so akwa akodi nyakopo be chia moka samo mo mpe no kore na mo se mo nya ne ye sebe se ye wo ba eno onye obi abone ena nka nipa betu wo mani asi ne so a maame enka de na obeye na emma na mugu Stuttgart no moye ma mo wo ma muni ma mo bewo na ka mo mampa ye se ma nipa bia ntuna ne nsi mo maso social media adwempa hene wo ye hi e wo Stuttgart ha ne hu ahyi ono kwa no wasesei na me yama me yire ne awonso fu za wukunu yama betena abonten na ka ne awonso fu za wo yama wukunu betena abonten na ka wase me die sei na me yama yire wase me die sei na me yama yire ne me ma adai ane otan na ka wo hwe
na se wo so dia wo ye no e chen wono ne dia wo so se me de me so me dia ba hwim me so me ye ne se dia wo ye ma wo yire na wo so wo twa wo dia beto e dia no what time e dia no what time bebrebe yi e dia no wasi me ha eti nkrampan vi ni page no ene e ya adwempa hene da bia e ya adwempa hene ene yakofra adwempa hene ase o tira yakofra ne papa Jimmy what Jimmy bi na ye masa pe bibi fa page ne ye na what Jimmy bia eye ma ye hu sa adwe da wutirim ma ye hu sa wutume dwen ma ye hu sa wutumi plane ma ye hu sa nyansa bi wo wutirim a wo pesa wo impact ma afoforo e wo social media so ma ye hu na what Jimmy ache e dia na wo je akwantuo na yetu brana beka sa adwempan na kwaje meyire adwempan ne ko Ghana wone me maami akoda enti ne ho ye mashi wanso one me maami ada ne de ne ho ye mashi bra bonte beka no na nke yan support na no kra se nka we nka adwempan ne we nya de bia ya enka adwempan ne ya wo stepfather adwempan ne ko Ghana ena ya maami no wi mu ma na enka nkrampan adwempan ne ya wo stepfather enka ya adwempan ne abanoma enti sanka no kra na ade time ne kra nka no kra nka enkosi baabia adiai Stuttgart fo no mu binom mwanyinyini nanso sabe asa mo adwene ni ho otan hunu kwa mo mada chinkrofo ntu wo mani nsi mo maso enkrofo ntu wo mani nsi mo fie so enkrofo ntemo with no reason na mo hwa sen yetie nipa dodo se na betimi aba abonten every Stuttgart kro ni mo se adwempa hine de meka adwempa hina di mewu adwempa hina be fa me yire adwempa hina be fa me girl adwempa nipa dodo se na betime free Stuttgart abonten so aba abonten momra bonten na mo meka bone kura adwempa hina de ayam Stuttgart abonten so a enu nti money ko prekese ko to kanka bi no si America no a wajimi adwen bia ni nitirim no aya baako. At the end of the day, we now so quite attacking nipa. O phone ne kura mpo ato from no. Becky, efa o phone kura went me and o phone and free himself. Na adwempa ine na ade ne wan tokwa. Adwempa ine mpie ye. Ne yire pie ya wakwa atake ne yire. Ne yire so na wokọ. O phone free to ya Becky fa phone no. Bema wa betting kati went me and o phone. At the end of the day, when you chain de go to mu yen kan samo hwe enkrampan ye wo bre sa adwempan ne be ba bonten nanso wo manne machna bisa sa when you chain kwakwatu mu unipa na wo so ma no no ono no kwada self e ma de chain ono ana oye de wo kwada mu na sabe sankwasiafo ne agimifuo binom ebedi wo wachi na ya cheche wo matum because what Jimmy total ade no bi dia yawo omo ko social media no we bedi we ya tem na we ya bedi na temu bi aende ba wo plan it nipa ne se wasi ne dai won kran umunu ya kum menti ase menten kran dai na se me dia me enkran dai he masa usu dia utiri modern he usu utiri modern hu say na obitiri modern esen wo usu utiri modern na tinas na bisa say nipa dodo asa na ba asasi so a na omusu omutiri modern pa ne ayanka wo mu nyina omusu ombeka wo mo be yombone omawie ye kosi wo mo say tena say na pampanyifo na bisa sa abakosem ni bi se omawie ye de ekosi wo mo say abranti afa na wo ba woni yiri ni ba wani chiri wo bia wo yire wo ma wani tan wo bi kwa wakọ nipa na brabom wa boa wa pushu o se yesay wa kire wo page no enne wanya ba bia si o se ane wo anam de beba bedi watem because esan say na me nya ready say me bia page esan say na adwi bia na mitiri ma anu ntimi bia page no na me betena ase am de be discussion yeah mo aya na mo mini se mboye beef no se mo ni abiri se mboye beef a aya mama man crofo mfrafra mo platform ne so me kasa mamo
Aya ma munya sa. Samanu oya na manu ode na musimbo ya beef. Munu obi kwa. Ewu hia. Oma yo mu frede de asa do mu no moje montokwa akwa amamun. Da bi aya mu amontena ase. Na monkasa na monko 1 hour 2 hours na wabetwa abonipa no. Na nya obi mefre. No medi nipa na tembi. Mo amofre no sabe me ni obi atem. De ya na ya. Nesa sa akwa jimifo we oti America. Enu mi bia obi beto no. Anka be kwa ne so no no de momma gina ano. Entokwa no muni masi o. Muni ne ati oso ne adwempa hene ko. Adwempa hene meka hwe. Eno ono ankasa nso ntumi nkire se. Adwempa hene ya misei. Adwempa hene ne me maame akotwe mpena. Adwempa hene ne mi nua akotwe mpena. Adwempa hene akwaje mege. Ontumi ma abonti meka bi. Ana adwempa hene akwaje masase. Obi asire nkna efie. O say ya me na mi si 7 rooms. Na wona wo si 7 rooms so asie. Onu so si wasi 10 rooms. Na no anu so wanwo ya ne sei. Adia na moje. Enkrampan. Etu ko flat aboga na nka ataboga betena ho. No say yes. And I say ni say wo ye jimi fo kra ma ataboga. Wo wo si betwa squad ama ataboga. Mi do nyame ene na wonnim kro ni mu. Hey! Enkrampan. Mi do nyame na wonnim baby a wo si be ma move abuafunu. Abuafunu. Uni movement. Try be na nka nipa kro on san ko ni kuro mu back biem. Ombeku na to kuro ni mu. Me ka no kro na kiro. Try. Sa wo be suma obi se onkwa no nkwa atake adwempa hene papa. Me say try nka nipa kro ombeku na to kuro ni mu. Ube suma mi akwa atake no papa ne de no waye o. Adan ya wa be frɛ no. Enka onje wo so na di ne batem. Wa ma wo sa chance ni nti wo prekese ya wo watwintwami. Wo betima suma squad. Na kwa agrada akra so wa mauska. Wo enkombe kuna to kuro nim. Aya na munim nkrofo bia ohu. Aya ma montrayo. Bra bonten. Na fo boni adwempa hina ye wunyina bra. Bekamu no kure. Bra. Manipa dodo ni nyina hu se adwempa hina ye me bone. Manipa dodo nyina hu se adwempa hina ye me sei. Na ye support you. But unya bi nkai. And adwempa hina this. And adwempa hina this. And adwempa hina this. And adwempa hina this. Ade. Etu betwa squad ama adwempa hina papa. Na ono papa yo gina hwe. Se ne ba no owo no se na oya akwala abone ena nko onye ne doba ena nko onso nani a ho wa hu sa picture bi na agrada be posti ya se Evans adwempa ne ba awa brochi sa age ne na adwempa ne ba brochi se na nko onso ne papa ni a enka papa no on tam ni sika sa me ba akwala ketwa we nam de ne kwa brochi ro na nka na papa na mu na nko otumi ba brochi re meyeye. Sana ne ba no enna na koma so ena onno ne ba na enkwantam sika puduo enka se me de ma me ba wei me de me ba wei kwa aburochire da enti sa nipa no ntime enko fra ne se me be fra se bra ne ani wo ba atem o se maje wo so ye bedi me ba atem eh enkampa wajimi o hey also Jimmy atayo yana ebi mo timi ma Jimmy yefe ma wo de ande atayo wa Jimmy o because wo brain nya adwuma you don't think. That's the fact. One J you don't think what nyi answer na what make him move because ye akwana ofra o ka che say ene wakwa attack adwempa hina e na afa telephone na afa adwempa hina papa yankopon chia wo ka. Wọ́n sẹ́ wọ́n ṣiṣẹ́ díẹ̀ nyina enye ye. Bisa kwa ni sẹ́ ba ni sẹ́ no koda mu. Bisa ni sẹ́ odwane ye no. How many minutes ena jama nkoti ya che no? Because o te area ni ma. Bisa ni sẹ́
Ojane ye no, ane phone ni frito ya beki fa ye no. I was one fan phone mana ojane ye no. Edi say because nan ko betimi abonidia me ya twro. Eti nan keni kwan so ojane. Obi anu akwa attack obi o feeling good say wako to two obi rasta, wako to chow obi dreadlocks egu ni ti so. Ojane akohen. Nese se ojina ho. No timi bonidi ma ye twro. But ojane kotifo an se ye be che no. Within some 10 to 15 minutes na ujafo na ya che na ye de abanka ba egu ni nsa no. Okoda mu. But wajimi na dwenya adwuma. Na beti so kwa. Adwene nya adwuma and sometimes se won nya nyansani for amfa aho amona ubeye mistakes bebre. Ono na wajim na watistu gat wana oni nkrata. Esese na dwenya adwuma sabe o papa do ba abrochire no awu ma mete Ghana unua binum te Ghana because o stepmother ana abetena ne nche instead of say wo be ye adwuma na wapa brabo papa bi abo na nka through you o ma me yemade aye nsira hwegimifo uti Stuttgart ana woje nkrofo ntokwaku wo social media emmanuel mbaba okoto upeja ase abedi adwempan na tem de eye normal because no mu nyina omo tete wa na adwempan na anware wo mo no ware beki ete good say adwempan na ware beki no treat beki nice na enne udi adwempan na tem mbeba video ase no mo saba abedi na tem di eye normal but omo normal no mo bre sa Stuttgart for my yan hey sisters mo na mo bre me ka bibi nchira mo ye mma me yoba ne mo ye ensem fata secretary na nya mo hwe adwempan na nya mo hwe wone mo nya business na mo ne ho ahyinti mo be kon krampan video ase akodi na tem mo na mo bre because at the end of the day hom a etu na nisi ni paso so obedi na ni ebi ntu na nisi mo maso da achi sa honhom ni bi wura mu fie se mo wo kunu no mo wo mpena no ma sa honhom ni bi emra mo ne mo kunu no ne mo mpena no mo ntem me da bia meka ma me mfom wo but me nya wo bone a e fa me ho ahyi en time e tanya mo tanya dwempa hene no Stuttgart fo no mu binom e de na ode ayemo mo na mo ton no e man krampan who is in krampan and krampan te se prekese se mo hu ne personal picture ni full picture o te se prekese enso bia ni mu moja bia ni mu obi ba tu kwan ne papa ni mpo ne papa na gina ataboga ne papa da di ni tu kwan wa bakuro ne so monya na busuafo enya ni fie na musi nkonya ne hu ye moshi eti so obi ne ko social media hrum na moduro ho ye ni mo no oti say omuade wa ba wo fie abaji usika wa ba abedidi wo fie momra abontin adwempan ni ho ahia ye mo nyina aye ni program was started ye mema am address de da ba bia motete mma so ana amukrunum no mututu jaamo enu ti na ne ho aye mo chi saa no na sabe sa program ya wo ye enturo be na wom esno se asem ne nya no kure na nipa ne se me ba beka sa program na adwempan ne start ye ni nyina enturo be na wom mema am address de da ba bi a wo motete mma so enturo be na wom Osi emwa enya de pa enu ti na mba bebre nso sofa we brochira ware mu no because onu ukunu ti bom na mu nyina ma address bom ade ukunu ye bia uhum oba wo ye save aware anim na nso se ne ukunu so wa wadan wa ha ehwa na address da bibia nkyere se oye ukunu ene ni bufu a wakwa awosemakwada mi fie ma ama wo nchen enya wo kwa me banti enti aware ni ntimi nyede enye ye ose emwa emema munye sei na nka aware ni jemra bra yi tan nie adwempa hene tan nyina nie
enti Stuttgart fo ma yakwa ni yakwa akodi natem nkrampaya ya watraya wadi afaha makwa hwe wase number makwa akope wei makopa ga ebi wo ukrom enu akosi da wa cemetery enu Jimmy na cemetery wa asase no nya ekuro no hene ne ton asase nana ya tete abroche nya cemetery ne deda ye fie ya chi ye nko cemetery wanu mo nkwane nam ho etu obi fie be cemetery a wa ya bone enu wasi da wa cemetery na nti se na cemetery wa asase ye ton na nye ya nko hene ne ton ye akura wasi ni fie onu no okoto na asase si ni fie wasi mi nsuro cemetery minsuro ansamanfo omo wa ho mene nsamanfo ba betena na wona wo afie ne nya na akoda mu no wo ha woni se nkrampan nkrampan ko prekese wona edan ne nya na akoda mu sesi ha woni se na watimi anya adaje ko fro obi papa na wasi da afusie ye hey momo na mo bre otan hunu enye ma obi nya wade na tan no ma obi nya wade a ya na tan no me believe in time oyamade na hye me na msi mi chiriwa wo chiriwa ya mo anyina eti manipa ne nya wade na kasa wo ye mi we no ntina msi mi chiri no ya fresh sugar to force mo mra bonten no bia meka de adwempa ne de aye no sugar ta bonten so a munya bi nka ya fra prekese ye osi America adwempan ne na tete no e wo social media adwuma yi mu ya fra ne se wo mra meka dia ne master de ye na onya bi nka Nana Edu good evening omra no meka adwuma no okohia aye no bone ne master de ye na onya bi nka ada ya ne master ho ye na hyi ne master hu ye na hyi eti ane wa ye tesa abebe otu kosi ha no otu akosi ha obi a ne master se me we ya metamfo bia otu firi ya no akwa ha wotesa abebe nkrampan otesa abebe wudi ma abebe aboa green bi na no otu a no otu omo wo season bi omo ba pa abebe otesa abebe eti na otu kosi ha na se wo kwa akoplan se ya fa ne mra fom ufiri wa no otu akosi ha ene me kwani apane evil hwe abebe ube sofa wo wiase abai abebe ube bra wa America ho won se ne girl nkrata no wo say no na se nka ye nyansafo a enka obetena ase na won se bone bebrebe amadi Awurade fa chame na nanom fa chame ensamanfo a yafre wo magu mesu nyina mesra mo fa nchame na minti mensanfa mensankwa shekrata afofra ase Jimmy fo social media fame oni agrada ebe pre fame ho o pentem oni agrada sesi abebe ni agrada na pre fame ho o pese ehu no so ano so wo ho so still cry yehu because what is abebe wo force say yehu wo social media still yehu what is abebe because se wo ba na nya adwempa hena asema obi amehwe se wo ba na nya adwempa hena ne yira asema obi amehwe se wo ba na wa mebo adwempa hena ne nabusua dia obi amehwe wajimi on etu okọ na tinka ataboga asele ne banama obi doba na wa ton ne banama se fa no betu social media wono obeton ne ba wei ne doba wei enyo bia na de ne ba ne tu kwan yo eyo papa na sika sa wono ne ba na onfa ne ba ne tu kwan sanka papa no so na nko no amu so betimi etu kwan bo de ne ba ne ba broche early age ena kwala ne so ba ye no wa hye ne papa ni munyam wa fa ma ya tattoo agu me ha odi ma sorry tattoo ba akokura bi ne ho wa mama ya mkoya tattoo wa ha wa fa mama ya ma hippie me boso wa fa mama Jimmy
amenka ne sancho to ose me papa baby me papa beda enu hu hia me wi a me nsanya baby a me na me yire nso be de ebeda enu so hu hia me waye owie ye wase ma me nyankran fie na me mfa me ma hai waye oguso ye edi ebiem abebe edi ebiem enu nti de si ade umuni ya se kakum abebe munu ya kum se si awo abebe woni adwempa hene ku me support adwempa hene 100% se on feel enkrampai America abebe me support it because adwempa hene also ni queen uni yere uni girlfriend and sabe one o maame da so tie abusua fiem o papa da so tie abusua fiem and one kasa so kra won finish efie ba akumpo and one kasa me kwa we ye fie a me kwa akodam enti sadwempa hene se onso so wo so wane won kon na ene won kon chena adwempa hene high five me support 100% men ne nkon because ne mfi susa ne mfi ye dai esusa ne maame da so tie abusua fiem ne papa da so tie abusua fiem ono amu so se ne adomdom ne ko nyakrata so so okwa je omaame anafo ene obede obeta enti ene ne nkon onye beema ye wa memo mba brochira ya tattoo wa ha ya tattoo wa ha ya chest say wa amfani dia mesa amfani sika ye tattoo me nana ne kan me se me nana asem we da bia da mitrim me nana say hey ewura usi fie du wan kran na ni fie wo kuroma uni fie me nana ba asem wo ka kire me no wase wunya fie efie house mako 10 e wan kran kurom na wuni fie wo kuroma uni fie because enkran yo kurom sa woten kran na asem si a ubekọ fie na asem si na akwa ne atu wo fa ase asem si na akwa ne atu akwala bi owo dan mu yasi asemasi aba na nkwala yi bu wani tie ena wo maami asemasi aba tu free dan ni mu na nkwala yi di watem no omu bu wani tie ne ya to ho me na asem a wo katu mitiri mu no enti sa adwempa ne si fie woni krom adwempa ne first and first ukrom ene se odi kan si fie ansa na owi aba ba ye nkran de enti wa ya de so wasi fie wo ukrom awie enne udu ukrom a ubie wo pono no wakwa akodem ono oyire ne wo mma enne udu nkran ubebie wo pono efie efchese afi kura de aburuso obi ni moy aburuso wenyanyansafo akosua adwuma wone ho ana wano pale na master se mapamo o master se me ma mpon wo ma de mapamo and why de wapamo because wano pale into one mpon ho ana pona one mpon ho no affect wa ma still direction sasa oye de wo ko na wo bre hwe oya akwala na kosua adwuma ho na wo master na ya se na pon wo na master nhira wo na wo kwa ye adwuma na nye ye ma wo enkwala no mo pre wo mo ho ye gya adwuma wo kwa wo fu se wo hu kakra wo be start adwuma no wo be bra nsiniye because the master mpon ne ho ama no enhira no ebi na aya nkrampan a wo bre ebi na aya nkrampan bodamfo ya wo bre sabe nkrampan uye beye na wo beye kura wo bia no obeton adwempa na ma wo me kan kure na kiro sa wo wani na nka ye beifo kura enko bia no obeton adwempa na ye de amawo enti wo bre wo sofa dodo sa ya mene wa wo nka ye tenase na dwen de odi page ne beye na dwen ho na de na wo ye no wanhwe ye na wie ye no ebeye basa na wie ye be gi wo nsem sadwempa na ba social media be di watama wa brabonti na be di na tamu bi but baby awode ko no onko ho but o ke kan de ko na busuam kai hu say
ade na wo ye no ba bi obesama wo sunsum bia ebenyawo mesesa adwempan ne ba bonti bedi watama bra bonti na bedi ni bi eye social media but oma bonti medi watem na wo se me se wabusua tuwa na metumani asi wo so say me de me se wabusua mekwa wabusua me se ba bi obesama ahonhu me wasase su bia ba bi obesama wo bia wo bedi fo she bibi ye na ne wo ye na wie ye nye she wo hu free woni na busua ho wa ma social media ma adwempan ne na busua wa ma mane maame wa ma mane papa wa ma manase ne ne yire she wo ho na wan hye ya umoja ya mfrema amaw hye wo ho meses wo baba di watem wo ho kwan se wudi na temu bi sa adwempan ne ba social media no wodi won krampa bodamfo watem a bra bonti na bedi ne bi ba se wo mamedi watem na nia wo ye no hye bibi ye na mona mugustu gate ho no amaya majen se ayamo se ayam tokwa keke adwempan ne one nkrampan jimifo ne nkon oma bonten ne mamme coin oma bonten medina tem enti mo amosori kwa ho e plan ne mo hwe yie social media na enda ho saawo ebia wo a wo wuti fie na wo be freso no o fresa wo have fun but sabe omo ma wura madura kire no obi awo ne ote so hwe bibi yie wa wo comment ne de wo comment se wo di obi atam keke ba omo ma wura mu ye no obi awo de ne nan si so hwe bibi yie na wanfa no me ama ho ne wasefo hwe bibi yie na wanfa ohaw ama wo ne wo ma men sori nkofra obi platform so ne wunnim enkoka all this what you buying is one castle but mum missa say why na ka dem buying social media wa be din atama ama me din bi agrada be din ato be din bi na bra be din ato be din bi omo oni o ma ko social media obi be du o ma to du o mu bi because enkrampan adwempan hene nye ne hwe enu nti na adwempan hene se onkasa na mona mukwa frekwa comment no enu me no mo beji amamma because onye nipa ne hwe de obeye bia ebeye adwuma de ebeye ya ne se mo be ma jimifo ne be yusumo se brana be ka sei brana be gu na ni mase ebedu eyemo se eye fan se mu gu obi ani mase ba social media ne ba bia duru no enye fan biem social media no baby adru no enye fan biamo mo amosha ye ne mo amo comment no mo na ye fan mamo ba yenya ye ko social media ni nyina enye fan mo obi abim because obi anim ne ode ne hwan de ahyem obi anim de ne nansi so obi anim ne wotena so etisa wo kwa obi platform so akodi obi atem na wonim sa ne wo kwa ka no enye factor die because minimonia maybe nia wo kwa kan enye facts na nipa ne nya wo bone e jai tena ekire na hwebi just enjoy it entro entwa to so enya adepa entro entwa to so enya adepa animguase enya adepa we wo be plan animguase ama obi o but ye be tene no Uba sise awariguo awarijaye amobio but ye betene no ebia na wumu oha mami ka bibi nchira o aya na ya me ya se binu mu sha social media keke but ebi mu nso mu oha pa she bibi ye emma ni titiru mama mfa ne ho ahyi so obi ho ya wa ahyi a memme no ba bia wonam mentwam ho say ya me na ahoya machine me se baby ebo wudi mi nyina ho baby ayebo wudi mi nyina ho sa na metie baby ayebo wudi mi nyede mi nyina because me mpesa ma ya de mefom me ka no kura na kiro
enu ti na ya ne ya sa nti na me obi a me ni benya problem bia no na ma blocking no so forth send ye meye bia no metumi aye because me mpesa me fun so wo di matam na be hye na mankasa me mpesa me fun ezimi hwe video na ne me metumi aye mama hu se social media na ye fan someone wo de wa ntokwa ne kwa na aba yes of course and niama ke kabo niama mu ntokwa ne bebre ne anya kwa o na ko obi no obi nkwaye kama no amo nkasa ye fight etia obi na nkrofo nke kaniama mom maganya de ensa ntoho munum eja nkrofo so eto nkrofo camp eja ne nya no keke o se we nkwaka se nkyere we nkwaka se nkyere we yo eye Japan no mo so to camp o eti wo na akwa akotwuro bi wo na akwa akofre no hwe wanu kasa yie emma we na be supporting nya wudo emma mi chiri we nya wudo ba hwe wanu kasa yie no mu soja na ukwa no wan kasa yie a mu nyina ebi fa mo because me kan na da so mo dele pa obi ani wa wo so won dele obi e dele pa wo mu suja pa ye suja pa obi ani ho eti wona woni page a won so camera nsi wani mu no share comment ye na share platform a wo fra so kasa ye because o kasa wie ya na nipa na fa mame she bibi ye obi ani wa wo bekwa ko jiro bi page so be di na tem a obeti atem didi eni keke o a on fa message no ana won twe voice no obetwe o comment so wo didi na atem machine na obetwe obegina comment ne so dia adele o obegina wanum sa call na akoye no wanum asem no so obetwe voice no e dia gina so dia adele o but page ne nya wo dia nipa ne ho ahyi keke nti uko kasa akogu nani mase uko fro obi papa hwani papa na gina wo no adwempa nso do se ne se e no no ne papa nye ne no osi mu mo fa mo de ya mekire oprekese fa papa be kire abebe fa papa be kire no no wo presa ayi na ka so wo prega sa enkrampan wo no wo presa na nani so ate ne se te because ono ne yaya na ne yaya no yasi page no me do unto mense sa page ne topic ne da grampan unto mense sa page ne topic ne da sa anya adwempa hene anya ne papa anya weya unto mense sa page ne topic da de yaya wa ne yaya wo so ajasi social media na hokwa obi ani ho wamu jina so wamu akwa manim no nyina obi ani ho te hokwa enkom kra nkom kunkum wo ho because obia tijaso nkom kunkum wo ho because wo nyina akini obi that why social media wo nni o maburu nkrofo ebi ni na ya brasi ya gazi aboyedua yeah obia tijaso enti so nim so woni page ya hwe won kasa ye mu yi sit back enjoy oma bra ombechai because obia edele obia tijaso se si ade social media na akoye no uja won kakra bia obi be ye wade eti usu unja wo so ati ase obia edele obia tijaso eti sa wo kwa kasem afọ obi ho you make sure say o kan okre me debia me ka say me ka asem afọ obi ho e wo say me make sure say me kan okre because minim niema ye na minim niema ye eti say me kodin trofo obi ho amafom eti ni kwa say me ye eti mi nko fro obi platform so wa bra sabe minim adwempa ye ne ho asem na onye me bone na ne ho me hu ne wo social media eti ne ho ye machine ti na makwa akokan kwase asem na makosa me kosai no me kwa akokan kwase asem akwa akogu nani mase keke onye me hwe mu nyina mbaje mo asotwe mo baje mo punishment eti so obi yusu mu a mo ma mo ho kwan no yusu mo se time ne so na woje wasotwe a
no agene boko because onu Jimmy for no on se sanda page ne de ya de aye na ne se da bia se so de kan adwempa hene ne yire ho ase because wa Jimmy na dwen ya adwuma nka mpa wo ye Jimmy for woni mu nyansa wono otesa abebe ono me se kasa kura ya na kire ne se ne onkasa wotesa abebe wono oni mu kasa enti no oba na instead of so ono ankasa ntime nkasa long no na ese obi phone lines tum no afrefre nkrofo na nkrofo be kasa ma no ene nye program no so betnas na be program na unim kasa tnas na wa kasa 30 minutes 40 minutes atnas na kasa emeye mo mfre na mma kasa mo me fire akwa no ena mo na wunti me fire wa umu na enkrampa wunti me fire wan kasa na se so ye de o fire so fu se wa mini se unu obi fu no obi won tokwa dia wa be fire osu be twa squad ama ataboga ma obi ntemtre nipa kro wo be frɛ na ni funu ene da ho ma obi ntemte ana wo do fu se wo dwa wanum keke ma obi ntemte nipa kro no ni funu ena abete se da ho so wo ti America na ye so betimi agimi a na wo America won ba bia atene kra no wo kwa ya hwewachi wo kwa aya hwewachi watch your back. So what you say? Watch your back. Kwasiato. Kwasia kwa. Jimmy for. Who kwasra grades ka grada wo so wa ma. Shame on you. And you want you hu ne wo ye. Agrada so oni adwempa hene nkubi. O medi adwempa hene atembi. Da bi obo adwempa hene aba so. Enu nti sesi ankrampa wu. Sa wo kwasra ni ska. One mouse kana wo bra grandpa yakupon achia kana nanu achia ka hey ora nanu achia ko na oguso oje de yaye wa ne yaye ono wo de yaye wa ne yaye de yaye ono awusi awa share video na ya no aye de wa share video na wa me anytime bia benya video bia hwe bia no aye de na wa share montage Modern for no si America when say me say omo abesomo omo akokuro ni mo no omufunu ene ye be frɛ na ye den aka kire no nti on hwe ataboga yie why aye on fa ne papa mra ono so fa ne papa metu social media no fa ne maame so metu social media ne ye hwe no why na next time so no obi nya asem a sa de no so pa de me say Utimi no obi di agwo no apam ne se mempe wadamfo bio aye ne se okoka kira wo maame ana papa nanka wo papa na wo maame afrɛ mo no wasiesie mu ntem okoya ataboga apai nani okoya na ataboga apai nani o se Jimmy for firi akwa dombu asi akwara ko pe yire ware ne yewo Ada wanga ze kwara ko pe yire ni yehwew asia abue uni yire uni mpna yerade ampa hene ni bre because da bia wo yire da wachi enye afi no mati asem na se because minu abema minim sa wonye wo mohwe abusa ndumbosi awate yame ya adoma ebe san yeden ehia mo share video no mankoka enkrampan te sia ni din the next name Abebe. They say I need back kwam sade amane Abebe. Abebe otukosia no otukosia. They say ankrampa di baako Abebe. Ni di baako nso san ye Okoto. Ena ni di baako nso san ye Prekese. American burger ni di dosu. Fake account me modi Abebe. Ni first name ye Okoto. Ni second name Enkrampan. Ni third name Prekese. And ni fourth name Abebe. And just say I am ni video na say I am Montroman Abebe. Abebe di Abebe. Prekese man. Okoto enkrampan se se ni din amede ama no ebusi amede mbo e dey evesi he ya nyankopon shiro bibia mo amutime join na me
Because my own say fake account be hard and say me way me way when you way fake account me way kwana kwa kachira bebe say me the message na soma wo fama no yes and yes aso afa tag na onhwe no ntie eno ano no me mbesi yankopon sham yankwa ye papa ba akope atabaga na mi show yankopon kosunye de enshraw eja papa bi be men na eja wo ne ba no de nsesi ne bo share ne ba amana bedroom pempensa wadri na still owodo ema ne ba ene nase ene ne nananom osen krampan free na ni sokoto ba bi free wakoto ba bi no hwe na ni mo atawaga isalitu